Obaya, only he. It's a custody ahead of and I put some never swing up on bench. And I was small, so if I found there was why I had a bar. Sis handkerchief. Say I can't say. Yanni, what else, Yaba? Bookman's assassination on my son was sitting pim, you know. 2000. Why, dear, Tanya, Papa won't have done an assapon. And you will see the apple. I will share for a man, ma'am. I will sit in pim, you know. I thought you will film I met him also. Yes, any you can answer any answer about Yano. They make your son and some person you will see the apple. If you are bookman's at the moment, maybe so on. Yes, your baby and share room city happen. I can't in album, we are sitting in Pimunum. I was a convention and send for your company. I left a fire, there might be a cat in a barco. Fantan for Twensia, they say intimate, is a joke with a bonica, a barano. If you are not to me, no Fantan for Twami and some, that I might know my Yaka, the amount of friends or the Mawa. And the proper lecture and say, said you are sorry. Doctor. Then found one festival and Pim were and 100,000 cities. Now, a cover. What the Chiaka, now they are just dear German, I'm on prayer. I'm on Joseph, now,
ya de kro. Nina so siwara. Enti wo nwa pa twa dua kra ni ba ya no. Ani kra ma de aja. Samo fa nsuma wa. Odwan ba ko. O twa dua. Ani na mi nyina we. Sani e Joseph Usu. Wosi hunu ante ya kuma. Na wani ni pani mfo ba ya. Ni ebe hunu ajapia, wano so se mage mu atum. Ni aye bibia pepe fe no. Oya wonse, wo se e ko baby tuoja wankwai. E wo mu kontra si oja. Every bia wo mu ni kita ho. Afe yeso bi ba mai go bi ba ko mai ga na mu. Na wa ko mari ni papa yi ni na si ya. What type of life for you come no man and me man? Oya dear. Papa no wa ye nyame dia. Comfort. Enu ti ya re wo sem ka Also you go. Wana ye no bia na se ni efata. Oya dear. Ye sise ho si abeba apa obey waba. Oba ya no na se no. Wadara na wa ye ni bia se ni efata. Shen ka wanyina. Ye sie na. Ye wie ya wasimi jama mi yiri kwa na. Mi yiri ni abiri. E was se mi man e kwa bi. Wo fra. Ani ya wa be ye. Enti wa ba na ne kwa bi na. Edi ka o ho no. Wo papa nso wo asati amani e wo fra brisi afe. Ana so brisi ni na da so no. Wo ya Kristo ni tichina obekwa sore. Ne ntuma fufuo. Ne shina pa brocha ni ada so. Hai ka chi fu. Ye mani pali. Tumienu. 12 one dozen. Na china kwa so ra fa 3 ko. Enu ache no. Afitwa mu a. Oso frantuma no yi brisi ni bu ho. Antuma wudwe. Ena Joseph Usu ani ma yire. Se won fra afini twa mu a. Joseph why are there? Ebi pensa, ebi so pediane. Wa mo so de na di so. Manu. Ena bi so aye wo san kremofo, o so de di so. So doko. Ena ye so orifo no ya so de na wa kira no. Na ye ka. Ni nyina eche no. Wa mo se enkwati adremra sabe eni ahaban yara. Unti o dia e ba no na so no. Wo hwe plate ni so, unti ni ye. Ya din saya no. Wudi so ya enye ye. Enunti wasia na sisa ni efata. Oya dear. Ababa wo ya no ate. Wo amen say. Mi ma mi e fe na bredura mi na nani amapo. Oya dear, ko so. Mi papa su fi amansia. No. Ari abanya nya me so na ntimi nya me da. Sisa ya fa mi pa cha na wo sha fo mo ntia mi na fe na adru nsa no so. Sadia wo na. Eno okru na wo sha fo ba mo kasa no no. Enti mu ni wa baja fo. Ye kra ya sa sini. 500,000. Hey ho. What tell you record your TV wa bada ya se. That's it. 500,000 you brother. Anya se bia wo ko fa ba. Wa mo sa gira wa bi. Wa mo sa mo ba ya mo sha wa mo. So babi. Wo di aga wa ya nya wo kwa. Wo wo kura ya sam sika sibi. Empi mu du. 10,000. Ni ba bu sha nya se ya ji ako. Nya de ko bi mo. Wo kira receipt na mo nye. Kira receipt no. Nya se wa mo. Abu sha ko wa dia. Oya dear. Enu achi no. Wa mo sa gira wa bi o. Yesu aba ya wo ho. Ebi ana wa wo yi ba ya be yi. Ba ya kura na nse na bi ana sa. Wo tu ani ana nya bibiara. Na bi 500 mi nya mfa ma. Enti se si aba wo ti we die. 500 ya pa ma no mfa nko. Mi ni kan fa sidi mpim aduoni. E ma nsha wata so. 20,000 ya. Se bi ba se yara. Yi Wo pa ti ti wo ho. Ya be po. Omo se gira wa bi o. Yasipo. Eje so be mi ana kwakwaje no. Ani ma ya na sa mi bai. Na se da fam na wo kwa bi betimi aja ni sara. Aha, wono so wo kura ni nsam empim mi enu. 2,000. Atwema wa de ye be kobi. Eho go. Eho ye o. Wa ya de na ma mi ale wa ba. Why dear? So what that was. Ana wa kasano. Wasre. Ogira anya bone. Ampara. One bibi. Ni kasano. One dia pro. Dia dia.
was like, oh, yes, I'm not going. Martin, yeah. What's what you say? You're bonnet. You're putting on Sunday, which you're working on Yakasano. Yes, yes, Cindy. Appiah, and I know you, Nancy, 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 and put that your mouth. 80. What's the year 20 years after we come? 36.
Sorry, on my best level, it's not Appiah who don't see. I was in a form of brains, one in Pelka, and San Juan in Fanta, you know, Agya go from the AKYEM got one of no longer, obviously, I'm no longer a jam one. And to one by a woman if he, obviously, I'm for a panam, city Appiah, I'm a venture on Cabby. I know I'm 2 months and a ray on me, baby, at the man. Also, man, I thought he said. I'm proud I am sorry. And also now I be brave. And not say, and I saw to tell any minute to cry. And so fair. If it's a young pano. That's the people the young good yagra. And yan question. I was so for when you brought that. Or by I bet you I was young in the coffee. Yeah, on to me show. Now what's our father. Ukutani subsidy premium with the works, yeah. Your friend say yourself for Kevin. Yeah, I'm sorry, what power yet. Obama come and go in the obey. Ukutani subsidy pimp. What the Croma or whereby? More pen on our yard, dear. More pen to be our yard, dear.
Abaya honhom a ɔma kwa na ɛnyɛ honhom ɛdeɛ no ɛde di kan na mmom ɔkra deɛ no ansa na honhom deɛ no ɛba onipa a odi kan no efiri pam ɛyɛ pamni onipa a ɔtɔ so mmienu no efiri soro sɛdeɛ pamni no teɛ no sɛ nso famfoɔ ɛno teɛ no na sɛdeɛ ɔsoroni no teɛ no sɛ nso ɔsorofoɔ no ɛteɛ no amen. Amen. Appiah. Anka yɛn nyinaa na bom asom wɔ ha. Yɛyɛ som akata n'akyi. Bere sɛdeɛ bɛyɛ na yɛbɛnya awerɛkyekyerɛ na yɛho nea Agya Appiah ne foto ɛteɛ. Yɛbɛsrɛ onua tɛtɛ a ɔne no kɔba na wabɛka ne ho nsɛm kyia bi ne yɛmfa Agya Appiah foto. Sɛ menka asɛmfiaa bi mfa Agya Appiah ho ɛyɛ nokwasɛm ne bɛyɛ mfinhyia bɛsɛ 14 ni a ɔbɛtoo me wɔ asɔredan mu a ɛkyerɛ sɛ yɛn nyinaa yɛ onua na wohwɛ ahobrɛase a Agya Appiah de bɛwura saa asɔre yi mu no na ɛso ani ɛno nti wankyɛre biara ɔsɔfo ɛne ne mpanimfo ɛkɔ agyina wɔ ne ho na yɛde ne yɛ ɔsomfo wɔ asɔre yi mu sɛ biribi si wɔ baabiara na sɛ asɔre mpanimfo yi ɛfrɛ no sɛ ɔha ɔnkoko ne ti yɛ adwuma wei ɔyɛ na n'ano ni kasa wɔ asɔre no mu ɛfiri sɛ ɔwɔ ahobrɛase yie eyi nti ne wiase asetena mu nso ɛkɔduru baabi no yɛho sɛ n'ahobrɛase a ɛwɔ asɔre no mu nti Onyankopɔn ɛma ne nsa so bagya ne babaa na ɔde ɛdan ho dwumade hyɛ ne nsa yɛ ne titiri na mpɛ sɛ meka kyerɛ mo na ɔsi dan no na yɛasɔfo yi sɛ duru baabi na wɔn ba ne yɛbɛyɛ biribi wɔ ha ɛfisɛ asante akyi nyinaa ti ni ha wɔ yɛn asɔre yi mu na wabue dan no bi ama asɔre asɔfo no akɔtena mu na ɛduru baabi nso ne yɛbɔ afɔre wɔ ha ɛsɛ sɛ Onyankopɔn nam adom mu wɔ n'ahobrɛase mu na wapagya ne nsa de ama no wɔ saa abetia no mu nti ɔbɛyɛ otitena ne yɛ de bɔ afɔre na sika no nso yɛansɛe no sɛ mohwɛ yɛda apɔn mmiɛnsa aha ne ha ɛyɛ foforɔ koraa obi a wahwɛ bi ayɛ foforɔ dada no na ɛsɛe na dwumadi a Agya Appiah diiɛ no nifa bi ni sɛ yɛsɛ sɛ yɛkɔ ne n'ase asɔre a ɛsɛ sɛ ɔyɛ ɔtitira ne yɛ de bɔ afɔre nti yɛbɛbɔ ho bɔne sɛ yɛbɛtɔ akofoforɔ de asisi saa ɛdan yɛ anansa na yɛaba n'ase asɔre yi eyi nyinaa yɛayɛ de ahyɛ Awurade din ɛnumnyam eyinom ne nea Agya Appiah wayɛ wɔ asɔre yi mu wɔ n'ahobrɛase ɛne ne sɛtie pa ho a sɛ yɛfrɛ me a meyi mu adanso wɔ Onyankopɔn anim de hyɛ ɔno so Onyankopɔn din ɛnumnyam sɛ ɔno bɔɔ no na ɔno yɛ ne nti na afei ebi saa bere yi kɔ yɛto yɛ ni a yɛnhu no bio mu yi eyinom ne adanse a bɛyi de hyɛ Onyankopɔn din ɛnumnyam praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yɛne ankasa ne ɔnsere hallelujah. Amen. Bere mu bɛsrɛ abusua no na asɔre nso so aka sɛnea Agya Appiah te ɔne foto a wɔde ba asɔre mu ne yɛdi akyerɛ mu ebia na wɔwɔ foto bi a borɔfo fɛ ne negative ɛwɔ mepɔ na wonyi asase mu wiase agyie na wofie tete akyirikyiri ɛkɔpem daakye akyirikyiri yɛ nwurme Awurade wo na wohu yɛn sɛnea yɛteɛ
na yɛmhyehyɛ wo maa yɛn na wofrɛ yɛn ɛbaa wo nkyɛn sɛ yɛmfi ɔtamfo no nhyɛsodeɛ ɛne tirimɔden ase na wo a wo maa yɛn no yɛne yɛ akome wɔ saa na no ɔdomdom wakoa Appiah na afei wofrɛ no baa wo nkyɛn owu wo sie awɔ n'akome na wo nso ne nante awurade ayɛ wo pɛ ɛsiane sɛ wopere na ɛyɛ bere pa ana saa bere yɛ deɛ yɛnsuo koraa no ɛsiane sɛ nyɛ onipa dene no wadwe nti yɛ sɛ onipa susuyɛ ne osusuyɛ nti wabɔ berɛ ɛsɛ sɛ wofrɛ wakoa ɛde nkɔ wo mu mogya nti na afei ka wo daa megyina ha mɛs me wɔfa ne yɛgya Appiah na menka ne kɛse biara mɛka ato owura na ofi asɔre mu no ɛbɛdi ɛgyina ha kasaeɛ mɛka ato ɔno nso ne deɛ no so ɛgya Appiah ɔno nso yɛ obi a ɔwɔ ahobraseɛ paa a ɔmpɛ ne ho asɛm sɛdeɛ wodi kaka yɛ na ɛne sɛ Nyankopɔn deɛ wode wo bɔ no a ɛyɛ akwan nyina mu no ɔma w'ani nwu ase da ɛnam biribi so ne wapagya enti ɔno nso ɔbɔ bra ne biara na ɛne sɛ Awurade nam ne ba baako yi a ɛnam ne so a seesei nsɛnkyerɛnne nyinaa da adi ama ɛgya Appiah n'anim apagya paa enti sesa aseda ɛne ɛde ma Awurade na abusua no ne mma no nyinaa gyina ha yɛne hwee yɛnsɛm sika bi mpem 2 yɛde da Awurade ase sɛ wafrɛ yɛ wɔfa no asomdwie mu na yɛsrɛ sɛ ɔmfa no ntena sɛ biapama yɛdadaakye a amfa ma yɛnyinaa yɛhyia a yɛnyinaa yɛhyia na yɛhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ no nti wɔgya ɛwɔ ha abusua ɛne wɔfa aseɛ pii wɔ akyi nti yɛsrɛ sɛ Nyankopɔn mmoa yɛn na deɛ aka akyerɛ no bɔne biara ɛmma yɛnhwɛ ne ahobraseɛ nsom Nyankopɔn sɛdeɛ ɛgya Appiah sɛsɛ yɛgyina ha a yɛdi ne ho adanse nti abusua nyinaa gyina ha megyina abusua na meda asɔre no nyinaa ase sɛ ɔmo so ɔmo boa ma biribiara yɛ fɛfɛɛfɛ na ɛne yɛsan gyina ha a yɛhyɛ Awurade anuonyam wɔ din mu kakra meka meka hyɛ Awurade anuonyam Oh
Member, near TV Academy, near Basabasa, member, near Abasu quality, Tonko, then you can't never show the reason. Panobai, this is Sadina. First, show it in your program. Yet there was so what do you amen? Amen. That was the one class. Na oma mo ne da asomdwe onyame agya nyame oba nyame honkonkron dim amen Amen. Mo fa asomdwe nko e da mase bebre nyame nhyira mo nyina
Yes, when you make way, you will no bus and unless they go. Yes, I didn't say from my answer for book. Yakavia and a beba. Let me come tell you. And I bought the enemy swap. I read it. And they said, Mama shamote. Say a fat yara. Nyamenso etia seyi. Bibia obeste no a. Obese woni. Obaya. See anade, waje mu misi ade. Nanso so, monyi na mo amatimi ahye mo sapo mo de. Na je se o samu akọ. Obo okra, o sere fun. Na ma mi ewu ni eyi. Ye de nya bedri. Emze obenya da ma edmenya bibi gaka. Ke nyame de be bono fa. Enso menye fono be kasa. Problem be ba. Fi na ko me asante. Oni asante. E mo bi eso. Esse